Brekum for so you hene foforo e wo brekum amen no nso esai abodwata tana e wo brekum man wa bre no adana na de hye brantie Kofi Asante e swai de akire ye Europem so Asante kotoko hene no na ono nso so akire brekum man amamre ne amane kwan be so ne fa so aye swai wie nso so na ahema nka ho a enswaye ne ye yana adenti na nro ada brekum ejadam gidigidi sambre no hene na oswaye wo brekum no ahemfie be mu no akotena monhwe TV so ne mesro so be subscribe we do adwenche na to no ato apeti wi ase afa na nyina hu se brekum de sese ahemfo na yemienu na ahemfo na yemienu no yemfa de yemfa Europem so de anase yemfa brekum mind na brekum mind npo yampa se eye brekum ade hye na ayi no ana abusua no ada de na aba manhye ho aye beja biti na ya agona ena afa brekum ena na eye nsuaye de akire ye Asante kotoko hene Otumfour o sei tutu a wotoso emienu na abusua ensuaye ne de ne damufu a echai kurei enti anra na brekum hima baaye obae na hima ne na trankonya na afa dom e wo brekum chido boso ma chese hoye krabehwa na enye fede agrokra akomfo so de omu de namfa ma ne beye krabehwe abusua ye hon ma ne tete se yase nkrofo bia mu adwen se na dwumadie bia bekoso brekum ne chen kro na yase kro bia na bechen no omu si hwe monteda na munwida se brekum man so sorry na omu si omu nti ase ma na hima sanse Brekum distribution no abusuan ya fancy abusuan dua no eye miensa o na miensa na wose na ahema ahwemie yi bia afri baako de ba ne yakale omuhwe wie na bibia de na kwam afan na kwam ade se fata se odie na afa wadi ba wenum nyina na ahema anyesa na ahema tabiri ni nua pe eno de ne ko manhia ekwaje ni tuma enne o so ade akire ni nua nti yenso brekum ma yemfo aso nti yenso ayi foforo abusuo mu yi foforo na foforo no mu yi ye ni nyina ne se yese brekum emre bi atwam omuna na baako eba Asante memma sabio yesi sabre no yesi o sabre no Asantehene na owoso no sabije ne nkofire ne nsem ne senti omu akantama to wo se brekum man paade omu nso ankyira Asante biem sanse wa wo be so ade akira Asante no ewuo na abewuo onche wa akunya no so na busu enra nsem si brekum de wa ba sie se wani se me ka kyerɛ na mo masisi enso de be hye brekum man nyina ne abusuafo se yentina ho emma ohima ensisi na kwakunsi abusia akonya we brekum akonya 1941 prempe the second kumase na kwakunsi akojina dintam kesia ohima ye ni akonya etiso a ene no osi na kwakunsi asefo ye kodigo apo na pese brekum nyina ni biasi nyina tise brekum akonya no eyeye na chiredi abo me second Berekumhene the nana of maternal side mama side enti akonya kinkro omo pai no chiredi abo no na chiredi abo no omo wia ye konya na ye tosu mienu e dia sina kase ma abusiafo omo free Berekum omo free Kuraso omo free Chira ayimu dinjire benkasa dropo kwasibo kuro mu amammo mudi nyina Berekum ha ni chia mu nyina me dia sira mammo ye tosu yenza ahemfo enyi akokoduro ebae especially na kontingire wa kire sampa ono ye Berekum kontingire yes after ye tosu nine media sida kese ma Berekum nyina me chiamo me damase adisidie ba ko pe na me sira mo se monta machi na mo dom na komia ye de nyamisu no kware nyansa akokoduro enedi enti na me Berekum se ye de tumi ye adie ye mfansai niema ye patumi hule nipa ye patumi sisi nipa se nyame boa na bibi kakra ba wonsama wunyu susa tumi no enjiji amanfo nsase enhule omo ye koya ye won sesi ai galamse mo hu Ghana ha nkura galamse ase nkuro enche mo hu samra boy ewo Facebook so kuro no
galansi ama suwa kokoro ni nyina yahu Brekum yasa sinu sa ufa katwa janzatuwa masi ufa doma kwanso a amomaso ho nsesnesu asi ufa jabekrom kwanso a botokrom masi ufa seko kwanso oforikrom masi enti Brekumhene mamwati asiese galansi nya de ebeboai galansi ba ebe say insuo ebe say ediarira echire desa ya bakuru no ukura ebe wo mo a yare ni yare ahoro enti yempe galansi afenso ni etosu mielu mene na nanu ma atenase mene no ayesa atenase ahwehwem mra bie ni ho a ewo Ghana ha eba ni se wuntimi nya aponje na kwamwa chipenso Brekum enya development to enya kwachira mire bia emma ye history musa enso na mponche ne nama enti mi ka chire Brekum man say enne Brekum fufura aba no obia opeso ye aponche no no say we clean up on it. No more kakra best ramon say. You see a bit your mammy tipa. Any amani near a back of some catcher say a smoke run over there. Aya Ochiri, a smoke actually, upon chain. Ain't a smoke run over there. The best ramon, you upon channel, send you a back of some chair. No more. Say who grow when you will be an hour for say a punching to me and for say about for near man be a nigana ha a panel. Now the ambassador here Slashing now will be a beer business your friends some share farms of framing wasn't in punching there for their hazard almost retain to say when you want to free war. Ombeba beshino, ombeba bese farms ho. Na kaniya ni so de kokot. Na mo mo ya ho popo free say osi o osuhum. Omo ache na asase. Oyi mo no free na amanfo a omo nya adwuma ye. Business is a book room wa. Ya yi mi anu mo ko so osu no ni eyi a. Aponchi no kra na ya titiri say omo si omo pese ye no na science ya aponchi no kra na omo ni kese. Brony be ka say hypocrisy. Enti me ka tro mo say free na ko. Emre bia ni Ghana ha e bani. Enti so bi ka so ampina yen kokot. Na yen ko chere say Ghana mra no obia ni ho a osu sen Ghana mra. Na pay ni etatu obi o. Sorry, the etwaso. Brekum fufuro na eba no. Ye pese Brekum a obia mo mi di kan say amamu ye de ye mi suro nyansa eni akukudro ni ya nokredi lebu. O Brekum mo obia suro bia. Ye mpekura onemu a na manfo agudifo mo de kanka mo do bia hihye o mo ani tutu atuo ni damburo mu. Yes a Brekum no na ye beto ye. Na ni amiti ya matila America man so be free Ghana e kom fie bia na ni. Mo ntila okukuro so enye ni ye na de say. Nti mama ba Brekum say me ba na ye nyina maboa na ye pagya Brekum. Ama na me ye golden city a na mo amunim no. Na continue kasano. Oka asembia etache makuma pa. Ye fekro ya ahemfu bebre aba. Brekum kure ba bi eda no abakuma abakosem trese. Gena na ko trade abo. Na na ma grade abo de omo na omo wo ayi ho. Awaka abusu taka ho. Prepare ho. Abusu taka. Enti se siade Brekumfo besi benya hene foforo besi hene enra besi hene foforo a se nya fadi agro kra benra nso
de she brantie krobia na Asante wo so ya kire Berekumhene ye di kan ansa na obeso ya kire yewura enti no ne chese de she brantie krobia Kofi Asante ono na ye Berekumhene ana se de nanso ye gidi se ono a wo so ide a kire yewura ne de ono nko na ye Berekumhene ebusia enkofo bi kika se yewura na Dormaahene na ayi sa de she brantie ye nra omude na sie se ewo Brekum honom no eye sei na sitie se de nkrofo boy yewura Dormaahene abaso wa ya ade se wayi foforo wa ma Brekum aso na utie Brekum so abakosam a ye nchi firi Asante na afede na si se chedumase a amentum pan nai ebusia nipa ti ahojo ya na yempe agi amakom enti sa ohene na nra omuso omasi no obetima ayo ohene ama na yeyi na ahemfie bei ene one ohema akrokwa akotenem anase wono na si ne ho hene obesi ne hema aka ne ho ana ebasa na tese ekuro no eno mpese ebo ebusia ya adwentre fato comment section ho no wa share video na modofo bi enya bi ahwe ma we se wo de wo share video no na wa like video no unya subscribe ya na wa ye edi amame mo somfo na na join akram